Ene yakuta onsabo so me da aduasa ene ye wada ene yero Santehene ene Kumasi Traditional Council etna ase ensem eba ahenimu no na edoso baako boho ho anka ase na ye entamoso eno nti yero Santehene na abusuapanyini ena afenso emma mpanyimfo a won adehibusua no entamoso ena yewura ate ho committee 4-member committee aso nkwankwa yensem no nhwehwemu na yenhwe de abusuapanyini eka no ene de mampanyimfo eka no hwan na sebi woye ade ase ankasa eno nti ntamoso mu no ena yewura Santehene 4-member committee ena yewura ate asenehene baye dompase ena afenso anonomsa hene ena yewura chiame ba koka omo 4-member committee a omokohwebo ho anka ase ensem no na afenso mo de committee report no de ababeto yewura ni mu ti yewura mo breti bi mu se wo nhwe na wo ntena senkasem no na mo fa emeto na nimu ena afenso nsem e ba bi onso edumakase kese adehesem eno so ya adehesem saa entamoso na opanyi a yefre no opanyi owusu a woye abusuapanyi na afenso ye wagye ena omumienu abusuapanyini opanyi baako ye wagye opanyi atawusu ene ye wagye e kire se ono no ye ne nananom na ye ade ase anaso won na ye de hyekan a ewo se wodi edumakase kese akonwa no na emom na abusuapanyini ene edumakase kese hene won enya ade ase eno nti abusuapanyini ebaaye ene ono so beka se woni opanyi atawusu enya ade baako eno nti osere yero Santehene ntam ena ode boso eno nti amane kwanso yero Santehene ate committee a se animanim ya sanse edumakase kese hena konwa ohene wo hode na emema ho manso ye ntwenche nti ohena mo breti amu se omontena so ntam esanse ye abusua mienu mu ade eno nti ombe ye awie ntam na wo modern sam na babeto yero Santehene animu ena afenso yewura ensama eba mu praso adehesem abusuapanyini a wowo praso opanyi Kwaku Mensa ene ohema a wowo praso Nana Kesiwa Mensa abusuapanyini e kire se akonwa no be ma akonwa na babeto eno nti aduanafo wo ndi ade wo praso no won de to na ahema Kesiwa anim se oma ho kwan na nka wo momfa akonwa no ema de chebrante baako ena na ahema se da bi akonwa no wode emma ne ba ena abusuapanyini se da bi woni se atumi ni so de akonwa ne ma ba esanse akonwa na nkasa wote so no wo ye aduanani de nenso so wonya mi boja akonwa no to ye ne ye de ma o ma ye ma ho kwan ma wo de ma wonua be ma wonua be ma di ye ti se wo de ma wonua be ma di ye a na akonwa no so asaba be da ho biemu a na fama abusua wo so wo de ma oba de ada bi se wo pese se wo pa ene ye ka kire wo enu nti abusuapanyi afre yero Santehene ntam ka se woni praso ba apanyini enye baako ena praso ba apanyini so kire se woni ne ye baako nti ono so onso sere yero Santehene ntam boso sentam so ba so saade a na kyesere ya adehesem wo be kire wase de nti a woni abusuapanyi ye baako na abusuapanyi so a kire de nti a woni oba apanyini enye baako nti wonyina de o mabusuadua baaye na wonyina bo wo nkuro no asem no committee yewura de ma committee 4-member committee ne ba ya omode asem ne beto yewura animu no ene Kumasi Traditional Council animu no na chese oba apanyini ene abusuapanyini omo abusuadua ba ye no enye baako ene wo mu nkuro bo mo kire wo mu akonwa nase bia wo mfiri ya nsana wo ebesoe bia wo mutisesi ya no so abusuapanyini de enko na ahema de enko ena afenso so no abusuapanyini nya adansefo woyi won no onyina ya adehyekan a omoye aduana adehyekan a wo mo wo praso ene won so wo mo ewo tukotena mu no nkuro ahodo a ebi ewo akyem no won nyina no ombe ye den ebedi adanse nanso na ahema enya bojemu danseni a obedi adanse ma no onemom wo mom ena o ma ne bedi adanse nanso oba yempo no no so ka eyensa asese ma na asem foforo enu nti committee ne tena ase no hu se na ahema se wone abusuapanyi ye baako nanso na ahema ne abusuapanyi o mabusuadua enye baako
na ahema se wɔ ne abusuapanyin yɛ baako nanso na ahema enkurobo mu a wɔkyerɛ beebi ɔmo firi no ɔne abusuapanyin deɛ nyɛ baako ɛna eduru sɛ wɔyi dansefoɔ no nso so no abusua a wɔsi wɔ firi mu no wɔanya mu nipa baako kora mpo ama na ama mɛtaa n'akyi ama na nka sɛ odi adanse ɛde ama no ɛno nti committee no ɛdi adanse anaasɛ wɔn de nsa hyɛ krataa ase ɛkyerɛ sɛ ɛyɛ ɔpanyini Kwaku Mensah wɔno na wɔyɛ ade ase ankasa ɛno nti no wɔne ɔhema ɛnyɛ baako ɛna yɛwura ɛto de ma Kumasi Traditional Council nananom nyinara efiri kontre akwamu ɛkɔkɔsi akyeame wɔn nyinaa ɛde to committee report no ɛso na yɛwura santen da ya na sɛ de wɔyɛ no ansa na wɔde nano bɛto so no odi kan ka akonwa no ho abakɔsɛm ansa na wɔkyerɛ busua a sɛbi akonwa no yɛ wɔn dia akonwa no de bia yɛka sɛ na mabusua baako so ɛne yɛnyɛ akuro yɛbɛnya kuro a yɛntimi nya busua mienu a wɔn bɛka sɛ kuro baako ɛyɛ wɔn dia de bia busua baako ɛna kuro no yɛ wɔn dia yɛwɔ busua bankum bedi bia na ɛno no kyerɛ sɛ wɔyɛ busua bankum no nti no akonwa no yɛ ne dia nanso so wei deɛ nana kɛse wa ne tiri yeye yɛwɔ santen ne pagya ne ti ɛde ne ti akyɛ no sɛ akonwa no wɔntena so na sɛ wɔkra kɔ a akonwa no akɔda adehibusua no mu na emom no wɔne abusua panyini ɛnyɛ baako ɛno nti wɔma ho kwan na adua na adehibusua wɔn wɔpra so no nkwankwa yɛ dehibranteɛ na wɔmfa akonwa no ɛmfa ma no ɛno nti ɛnɛ sɛdeɛ ɛkɔ so ɛwɔ Kumasi Traditional Council no ɛna yɛde aba bɛsom mo no otwe dɛ mponyankopɔn yɛ adom ne yɛwɔ santahene tenase a yɛbɛsa de aba bɛsom mo kae sɛ din no ɛyɛ maame Fozia makram